Deuteronomy Tidunsia. Hwɛ ɔsane abiba etise oforusio ne di twam Awurade wo Nyankopɔn. Efiri sɛ ɔsane abibu mu na Awurade wo Nyankopɔn yi wo firi Misraim anadwo. Enti kum twam afɔde no ma Awurade wo Nyankopɔn. Nnwan ne anantwie faako Awurade ayi sɛ ne din tena no. Ni mmɔreka paano nka ho. Nanso na di apiti amanehunu paano. Efiri sɛ ɛhra so na wo firi Misraim asase so. Na waka wo Misraim asase so firi da no onkwa na nyinaa. Na ma wo hunu mmɔreka wɔ wo nkyɛn wasase nyinaa so nanso. Enso manam a wokunu da a edi kan anwumra no bi nka nkosi anopa. Nkum twam no wɔ wo nkura a Awurade Nyankopɔn de rema wo no biara mu. Gye faako a Awurade Nyankopɔn beyi sɛ de din tena no. Ɛhɔ na kum twam no anwumra a owiare kɔtɔ no. Wo Misraim firi brɛ no mu. Na manommen na dinu faako a Awurade Nyankopɔn bɛkyerɛ hɔ. Na de akyi a wasane akɔ ntomadan mu. Nansia na di apiti. Ɛda ɛtɔ so nson no nya afahyɛ nhyiamu ma Awurade Nyankopɔn. Nwa adwuma biara. Adapɛ nso na kanfa. Da a wɔrefiri ase de kantankranchi ahyɛ awio no na firi kan adapɛ nso. Ne di adapɛ ndapɔn na ma Awurade Nyankopɔn. Ba wo nsɛm ayemyi afɔdeɛ sɛdeɛ Awurade Nyankopɔn hyira wo no. Na ma w'ani nye Awurade Nyankopɔn anim. Wo ne wo babarima ne wo babaa, ne wakoa ne wafena, ne Lewini a ɔwɔ wo kuro apono mu, ne wɔhɔhoɔ ne awisia, ne wɔkunafo a wɔwɔ mu mu, faako Awurade Nyankopɔn beyi sɛ de din tena no. Na kae sɛ woyɛ akoa Misraim, na hwɛ na yɔ ahyɛdeɛ yi. Di asese na pɔn na nanso. Bra waboaboa wa yuprobia ne wo nsakyia mene mu ade ano no. Na ma w'ani nye wo napɔn nanu mu. Wo ne wo babarima, ne wo babaa, ne wakoa, ne wafena, ne Lewini, ne wɔhɔhoɔ, ne awisia ne okunafo a wɔwɔ kuro apono mu. Nanso na di dapɔn nano ma Awurade Nyankopɔn, faako a Awurade ayie hɔ. Na Awurade Nyankopɔn behyira wo, wo nnɔbae mu ne wo nsa no adwuma nyinaa mu. Enti mwani nyara. Afinhyia biako mu mprɛnsa na wo mmarima nyinaa meyi wɔn ho adi Awurade Nyankopɔn anim faako a ɔbɛkyerɛ hɔ. Epiti na pɔn na adapɛn da pɔn na ne asese na pɔn na mu. Na wɔmfa nsapan meyi wɔn ho adi Awurade anim. Obiara ma deɛ ne nsa bɛsosoɔ sɛdeɛ Awurade Nyankopɔn nhyira a ɔde ahyira wɔ no teɛ. Sisi wo so atemmufoɔ ne mpanimfoɔ, wo nkura Awurade Nyankopɔn de rema wo sɛdeɛ wo musuakuo tie no nyinaa mu. Na wɔmfa atɛntrenee mu ɔman no. Nane atemmu ani, hwɛ nipa anim, na nyɛ adanmudeɛ. Na adanmudeɛ fira nyansafo ani, na dane treneefoɔ nsɛm ani butu. Asɛntrenee akyi na die, na wanya nkwa. Wakɔfa asase Awurade Nyankopɔn de rema wo no. Ntannua biara mfa nya abosompɔ wɔ Awurade Nyankopɔn afɔrebɔkyi a worebesie no ho. Na mfa ɔbo odum si hɔ mfa, na Awurade Nyankopɔn akyiwadeɛ no.